Nonso abo adeshima mame mumakwaba eba Adom TV so ene eya Adom Kasee de bu ohwampa ne aso ne so koje ne de bro ba bibiada awowo October bosome ne da etoso aduonu enkunin ene nsem a wo beti bi ene se omampanyini woto ne nsa friend centralfo ema better Ghana agenda ekwan a wo fa so no de ayentotoye no wo de to centralfo enim yefuo so yebekọ oman mu emra hyebedwafie ene centralfo okomra hyebedwafie yadi mfidie ehwehwe wo hu nyina da ni nyina ne se ebambo mu nsemu wayiri mu te so obabo ne ata so wo de boa ama bambo ho nsem so etimi awie mu die sanso eni efirima hyebedwafie a yebekọ motowe efiri so wasaje fo Dr. Kwame Nkrumah eyeye na nkeda so moton te sa akwada fofrafo no ho nanso enei adane monche monka wosoafo a wono na hwe akwantu ho nsem so ne akwantempon ho nsem so wakasa edi afasa ensemi eho ansa na yakọ amanone Kasee bo na okopie mu ewo ho a Kenya asrafo beese mienu bi ho a Samuel America se yapam wo mo esanso de wo matuma Westgate ensensime course ho ntansa yede abowo mo mi amekenkan Kasee yi ede amawo eye obidumbie kwaku edu kumi memu akwaba ede ba Kasee so afei eni agibre ni ewura ensem ne mu memu akwaba bion eba Adom Kasee so afei ine agibre ne tutu ensem no asere ede abasa ede amawo ye sha ase ede na omampanyini John Dramani Mahama na kachi Flagstaff House eho ene ye sha ase ede efri si ye sha afia ase omampanyini na de ba ko a wo ye ene se da kru bia da woto ne nsa efren central for every media houses ahodo na afei ni tumupo na ni so ade hunu enoma ahodo a eje mfre ene nsire ni ewo mayimu no wode atomanim nenne ensam omokoka ye kwan ya wo fa so a better Ghana agenda bosha wode she Ghana de she no wo hwe no watimi ahwe hunu se ebetimi awie mu die ensam awodo a epiepie mu ne ade nyina da Adom Kasee ene yenso ye de ni edi eche trena semua eye better Ghana agenda no emo na eno wachira se obehye se wo my Ghana ye betimi akonkan se beye na sansem ya eye better Ghana agenda no ebetime abam se ne se na efata na ensem we nyina no ebeda adwa ewo Flagstaff House eye mampanyin na so eye ananso se na tena ye emra wo soafo abedi akire ya wono ehwe amanebo ensem so onimonyamfo Felix Kwati ofosu ede etudwa na se wo hwemu a ogina aban na namu ene wode sansem nyina eto ensenkyerefo enim na yese wo paasem aka kire nyame a ena sabe wo kan edigu inframemu eti sensenkyerefo atedi a na chese ye to apete amamanfo nyina so ehunu ne ekoso ewa aban no na so eye na enu achi empanyimfo san Kasee edefa apomuden eye enyinama hoden ene nwomasua enso eho enu achi orua Felix Kwati ofosu esan edetu dwase mampanyin John Dramani Mahama na nsan ne nsam ya wode ebabetu dwa etire mu se amamuo no ohyase enkyeye na baabi a waduru no akwakoye se ne ntutuye mu no etese ne awuchika na wode aduru empempenso a eye first gia no setie bia no ubetime akọwanim saa na amamuo no akwakoye na no ena mpanyimfo kire mu se we no eye nkranse ya mampanyin Mahama wode ehye Ghana de hye nyina eti yenta na chi sabeye na ne botaye no nyina so ebetime abam na nipa bi nsam ya wonom ekeka se mampanyin na ni suade hunu ananso se ne bosha ahoro entimi emmam ni tichu suku ahoro be ya hanu ya opese wosi ebi kura kire mu se wontimi
ɛna emu bɛyɛ aduonum kra no ɛnya adeɛ sɛ ɛbɛba so no wɔkyerɛ mu sɛ wɔnyɛ ka saa asɛm no nyina no ɛyɛ agodie bi ɛna wɔnom ɛdie na sɛ tie bia no mampanyin ɛne n'aban wɔnom ani da hɔ sɛ wɔbɛdi dwuma sɛneɛ sɛ na ɛfata. Afei yɛ na yɛ ni ne yɛnkɔ mfimfini mantam mu ɛtiefoɔ bɛkae a nansɛntɛm ebeto dwa sɛ China man adehye bi asɛbe wani nketenkete te sɛ apostrophe anasɛ kɔma wɔba wɔmayi mu na galamsey korikori in wɔbɛyɛ yɛ no ekoduru baabi sɛ na mpanyinfo otu ɔsosa ne ebu otugya ɛne nti wɔka sɛ kokonte afunufu sina te sɛ deɛ ntomefra afunu aboatɛfrɛ ɛne nti kuntunhwa ya ne nkyɛn na ɛkɔ wɔsesa wokuku ɛne wɔkaka ekopie mu ewo wokuo mu na beto dwa efiri fifi mantam twufopra so ɛne ne mpɔtam mu sɛ emu bɛyɛ sɛ aduanan ɛnan atumi afa nkuntun ase asa bepie mu wɔ mayi mu a wɔbaayɛ a ade a yɛsɛ yɛ chiwadeɛ galamsey no ɛno ano wɔsan so bɛyɛ samre amekasa yi apolisifoɔ ayere wɔn sɛ tew ɛne nti yɛbɛkɔ ahoma ne so ne yɛne onimonyamfoɔ Samuel Sapon a wɔno ɛna yɛ fifi mantam soafoɔ akɔtwetwe nkɔmɔ afa saa nsɛm ho ne abisa ne sɛ sei nkurɔfoɔ edi ne yɛde yɛ ɔmo yɛsa de ɔmo akɔ yɛde ɔmo bɛtum wɔ mayi mu ɛka bi wɔ hɔ a yɛbɛbo ɔmo ana na kwan bɛn ne yɛbɛtumi afa so a ehunu ne mpire no so nti no saa na ɔmo bi sei ɛnsa ma na ebewi aseɛ obi mfiri ne kuro mu ɛma na afei wɔmɛda ne ho agye abɔ so kuo kanta agye akɛntɛn so na afei wɔmɛsɛ wɔ manga ne yɛn sa ase ɛmfa ɛma yɛn yɛ onimonyamfoɔ Samuel Sapon abɛka yɛn sa ɛwɔ ahoma ne so honorable akwaba. Yeah, so honorable yɛnya ne ntia say China man adehye bɛsɛ aduanan nan ne yɛn sa aka wɔ mu wobɛtumi asisu dua de ama yɛn. yeah, look correct. And anɔpa bɛɛ no mmiɛnsa ɛne yɛsi wo firi yɛfifi mantam Cape Coast ɛde kɔɔ dunkwaw na ne tiwhwɛ mu ane sɛ galamsey a yɛabra sɛ obi a ne galamsey ɛwɔ ɛhɔ na afei ɔmo a ɛsa galamsey mu nsuo mu ne ade nyinaa nso yɛabra sɛ obi a nyɛ no saa adwumadie na sa na afei ɔmo yɛyɛ na sɛ ɔbɛkae a bɛɛ bosom bɛsɛ nan ni president no a ɛte presidential task force ɛma yɛkɔdii saa adwuma bi ɛwɔ hɔ no ma yɛkyi mu nyinaa ɛde ebi bɛsɛ ɛkɔ ɛfɛ sɛ wɔn ekurom na wɔn fi sɛ saa adwumadie no akɔ fam nti wɔn take on the advantage na wɔn asan hyɛ pɔm wɔn mu ɛna wɔn nso ɛde dwuma saa adwuma no sisa wɔ sɛ yɛsa ɛde task force no yɛkanya no na yɛkɔ kɔdi saa adwuma no nti yɛkɔɛ no deɛ ba ɛne sɛ ɛnɛ no ɛnsan sɛ ɛyɛ brada nti wɔn nkɔ ɛfɛ sɛ esuo mu hɔ nkɔnkɔ adwuma nti konya a wɔn wɔ wɔn hotels a wɔn dɛ da no ɛna yɛkyi wɔn nyinaa nipa yɛ nya wɔn yɛ ɛfɛ sɛ aduanan ɛnso a sɛsi a wɔn kasa yi yɛde wɔn nyinaa tra trase na mu a yɛde wɔn egu so a ɛkɔ nkan yɛde wɔn akɔma immigration fo na wɔn nso ɛna wɔn adi deɛ mmra ɛsie. Yo honorable yɛhwɛ ɛm sɛ sɛsɛ aduanan nso na aba a moakye wɔn sɛdeɛ tie biara no ebi nso bɛyɛ wɔn adwene sɛ wɔn sɛ ba ɛkwan bɛn ne yɛbɛfa so a nipa bi entimi fa nkuntun asensa ama ɛmɛ saa no ma wo ya na nyɛ so wɔ bɛba ansa ne de agu wɔn so sɛ ɛkɔhwɛ wɔn akye wɔn ne ade. Asɛsi ha deɛ deɛ me menya ntie ne sɛ immigration for no ɛnya bɛdɛm sɛ wɔn bɛmia wɔn mmerɛ no ti bɛyɛ a obi a ahorow biara wɔbɛfa mmerɛ kɔ baa no so wɔn afa mmerɛ kɔ so no wɔbɛsa mo akɔ bi a ofi baa na fi ɛnkɔnkɔ ba sɛ wɔn mo di sɛ adwuma no nso ɛwɔ nkranko a mmea biara baabi a efi sɛ saa nkurɔfoɔ mu nyɛ mbɔ akɔhyɛ hɔ no immigration for no ɛbɛkɔ na mo akɔ flash wɔn nyinaa ma wɔn atumi akɔ so wɔn nyɛ saa nteyɛ no deɛ a wɔn te nkuro mu na wɔn ɔgye sɛ ɔba no kwa no wɔn ma anyɛ saa adeɛ a ɛnna yɛn nsuo ne yɛn saase a ɛda hɔ nyinaa ɛnkyɛn biara no yɛn nyɛ biribiara ɛnfa ma sɛbi nkyɛn ba fi sɛ kane sɛ ɛka sɛ ɔfɛ sɛ ɔfe ho nsuo ɛnoa na ɛde bɛn no adwene bɛkyerɛ sɛ nsuo no a ɔfe no na ɛyɛ very very clear very clear ɛnso sɛ ɛdeɛ bɛ de ewu ɛsɛ nso wɔde machines akɔsi nsuo no mu ne etu gold wɔ nsuo no mu nti nsuo no nyinaa dan akɛkyɛ wotumi nfa nsuo no ɛnyɛ hwee ayɛ kɔɔ nti sɛ yɛantu saa anamɔɔ no deɛ a
and the Mubidua, yes, you need ever say, if you say, I don't win as raw, no more Sadi, a wood as a goon, I would be a chef and Mercury, over the Kumwa, Yadi, a pet Sagoon, Mercury, no so idea, a corner, so if you were here, and Patani, a fence, a number of should be now, you. In the idea, I was a year, everyone over. Now, I knew I also had yeah, no, for me at HP. Your honorable, I say, young fancy, as I'm bringing to me, some repem near Besha Afro, near Nada, Gianca Sankasa, near her and Semunimunafe, the Osagana dished me Hunyan, so Monso et me ehunum. On when young for some was upon a 50-man temo as well for in the acquire was this would be my was saying yet Diana, Nemum a Diana and so 47 as a Sia Kasee, yet me at your mo. Ugusua wo hwe Adom Kasee ba ko da apimu pebi nkonya wei na ye odusopodua wada hwene mu Adom TV so na obenyane ye ko man mu emra hye bedwafie nene ensentrofo ko man mu mra hye bedwafie ye bo mutuja na enya agro enye so obi bo mo ana so obi tete wo mo ana so obi popom na ni nyina da ene se kantete ne se de wo ko mra hye bedwafie a obi atimi ko hobi obi anse obi de che ye hwehwe obi aho obi timi kura ko na okoton kokwaduro ne kakaduro ne jemiru kutuaduro ne ade no sese panyimfo asese mu asami ameka se wo kwa ye bo modia ehwehwe ho pa yi ansa na abetimi awram a watimi awram emrahye bedwafo wo mo ekọ asetena no ekwaduru ba bi yesi all work and no play Miss Jack a dog boy all play and no work Miss Jack a lazy boy to ye adwuma kakra no wagye wa homi to kwa homi jemu bese abosome miensa enedai en wasanso eba atnase Adom Kasee ye kwokore sade bambo mu nsem yesi ayire mu ewo man mu mrahye bedwafie emrahye bedwafo de hwede ya wode atompanyimfo anim se wama wonom bambo no wose wogina ne wogina na wonom atwiremu a wobehia se prosifo ebehyehyɛ won ho na wabɔ won ho eban ye pa na se ne emrahye bedwafo no wonom eche won nsem wo no edu baabi a na won ho adampan dodo eba saa ne wɔpɛ wonom no wanya wonom yentimi mua won ewo won dwumadie emu se wo hyemu anansentem na mrahye bedwa no wonom eje wa home na wonom ewo akwama mu ya sese no wonom esan aba setra dendenden ya empo wonom ahyase eno enenam so a edom dodo ye wo efie ho wonom edanofo abedi akire wono anso eyemrahye bedwani ya wogina mu ede emamanfo wa shaman onimonyamfo Alfred Abesi wode ensemi atudwa wogira wonyina na mu a wode atudwa na nso ni nyina emu no yensenkyerefo akire mu a eya ade se wonom ani di akire pa na wotimi hunu se eyemrahye bedwafo no ehu na aka wonom esansa na nsentem ya ne kobai se etuturafo wonom ekeka won ho ema nipa dom wonom hire won kwa ewo Kenya man ni mu a Ghana dehye ya wono ene professor wo nokra no na wono so eka ho bia meka sei wati nananom ewo nse aduntu timi hunu se wenum nyina emu no edi hu na abo eya omayi mrahye bedwafo ena no achi nso kra no se wutietie mu a enim defense ma wonom ede atudwa wo mu bi atwere se Ghana baabi a Parliament House ananso se mrahye bedwa ye dan no esie no ensam fata baabi esi no kra no ehu edema emrahye bedwafo no esanse etuturafo keka wo ho a obetimi akọhọ ni nyina no eyehu ya ase eyemrahye bedwa no wonom emu na de Adom Kasee ye betimi aka biem ene se no empanyimfo de ne ma toto na kwan mu a wutimi hunu se eyemrahye bedwa ho no bambo mu nsam ayire pampe ewo ho ya kane wo bekọ na sene empanyimfo ato ede ma jeje mu ewo bambo emu nsemu no enne ente sa biem enam weso amonimonyamfo Alfred Abesi wabọ mpanyimfo abaso ewo saa enhyehyɛ pa wode atoto akwan mu ede fa won bambo eho no interpret the standing orders. Can you not give a purposive I alone under standing order 5 and 6 and 5 interpret the standing orders. What approach will you use? Honorable Majority Leader. What approach will you use? Honorable Majority Leader. Honorable Majority Leader. Emrahye bedwafie ene yekoe na I alone abem de na chese adane ani bresemo pa eno na Adom Kasee ene yedi ani edi akire no yentu fante se okode bresamo awotu anense mojabum ne konfifi mantemu bia e friend se weneba okopie mu ewo ho a aban ade sabia ho ba bia emanuro ekoya awrehosem enkaka ba bia frefrendo no
pharmacy hono ekowi ase eja hwehwe akoto na obi nim efri afi ahyase no se eja baye na obi di amaye yo se ya dijabo ye dua o se dem eja hwehwe na akoso asese no ma bebre e wo mayimu afei de efri dwom akọ omanfo fie de sabia na akodua Winneba hospital eho enenne ensem ni si ya chesa ana enigisem arahosem ene kopie eno so Adom Kasee yebo hwi ekoho ekohwese de no masiko ya pay ene ba ebeto dwase Winneba abanya resabia no eja atoho na no ena Adom Kasee yedi ahopopo bo anan na yekohwe ho senia ensem no esitie na yekoye no so yehunu se ampa eya ade se eja no atoho na mom enya yaresabia ni nyina mu ene eja no etoye na akwakoye se ne nkrabata ni be ete se pharmacy ene na soye ni be ene eja no etoye na ni nyina mu awutimi hunu se ne eja no efranam so pa hye ma horo ema eka ne ebeto ho ede ama yaresabia no ene o my Ghana no ano ebeye dene na no ye bomodin bia se ye pese ye hunu ade potia ekwafa eja hyehye no ebaaye nanso se de Ghana empempi etaisie eja to baabi ampanyimfo enhunu ade potia ekwafa ede baaye no saabi ena Winneba abanya resabia eja ato ho no empanyimfo kire mu se wonmu ntimi nhunu ade a ekwafa de ebaaye nanso ni nyira mu no wonmu guso eye nhyehyemu enu achi krache panya wono so ewa yaresabia ho owura Heford Frimpong etire mu se wonmu so eye wafamu de ama nhyehyemu atimi akwaso sabeye na ne ekwafa eja hyehye ne baaye no wonum ebehunu na enu achi watimi asa no weye arahosema ekoso ewo Winneba Adom Kasee wonim se pane kwato foma yedika hyembo se de bebro aha ena obedika ate no yenso eni yedika yi amohu se de noma esi ekoye na ukọ asante mantem ahinko kumase a edan ba ko bi ho asa dan na ewudin pa edan ba ko pe wo guy name ewo mayimu ye friend 1910 esanse dan yesi ya che na nansantemetefo beka ya ekopie mu se edan yi ebubo obi so ma oto ananom ewo nse do enam so ama mpanyifo de betu dwase sabe aboa no nya no wonkawa wonfe ne se enchwo nti sade ye ya edan asiebu na kwabrane ato ananom wonse adu de ehunhia se be madan no asio esanse obi nim de ochena so ebetimi ase ebia na nkoye baako na nkoye mienu na nkoye miensa na akofo oyi ne kese na de abentinke be ya akayemu entungu afei na mpanyifo ede ose ayoyo ama abrewa eyipoma kwamu a edan a yatu ne di se 1910 womabubu ede ato agu asante mantem ahinko kumase ko enna owuye ema ne yonko so epra ne emu odene ewo edan a ebugu won so Kumase adum no emu na eye Adom Kasee yensa ntwerefo se ne wode amane no eba no eye ade se edan a wosi edisi ho 1910 no emu no se ne aye mere ena chese nipa mienu yi won mo koye so wokope enade ye still beam no ebie na wode akwakodi won dwuma ne ho ena nkwanhia no esiye sese nkra ye firi mu ba etwere mu se empanyin se de wahunu enhunu biem etimi ka se Kumase Metropolitan Assembly no wanu makeka won ho adwiri sa dan ni nyina ego wose wanu mo ntena ho emma fofoa enna ne wanu mo kwaye esanse edan kro no ano eyade se be ya bosome miensa ntemni no eja eto ho enna ewudi etise nso etimi akoso enuti wanu adwira gusabeye na nkofa ha obia biem nso emfa emma na meka say eye keme no wose wanu guso a ehyehyem ewo Kumase kropon no emu na kwaba se edan bi nso ache na ya mere etisa eno so wanu madwiri ede egu eye owura Godwin okuma nyame eye kasemafo ede ema KMA a caution to people who have started within the metropolis. After an assessment is done by the engineers department and recommendations are made, they expect that any building can put the threat to life within the metropolis. We will not hesitate to move ahead to actually demolish it. Asante mantem ahinko Kumase eho ne ekoya arehosema ekoso enti empanyifo akodwide aguno yede yani edi achi no ye franu mu a atorenche mu aboafo ku aye friends na dumo sakuei eyeku a omoye adwuma pa nanso ensensem bi ahyase epie wo ma nipa ne bese konkonte afnofusi na obekọ strike bia namso nti omso omokọ strike na tewaso din na tena konwam ne patwem enche bia yede bebro medan ho abaisia
ansa ye kwa ahomgye mu no na ye hwe atorenche maboafo ko nadmo etuate anipa bi pese wo mote ewo mo so empanyimfo bi a wo na suppliers ekoba se nadmo ku no wode no ma bi ekọ akoma nkrofo bi a wo ma di nsensem wo atorenche mu a wo na hwe hunu se blanket mattress ne no ma hodo gari ene nkanea ne ade wode bekọ no wo mo ye maako dumienu na sa ekoyi wansem a wo kanyina ne se ewiase de ye ona sa anya wo ya ye nya wo fa ye sanso ena se yi unu ankasa otu a ye betwa ponk malusa wankasa we wani ma no wani ma ye se eyi kriyon drawing a de kwa kwaje craft na afi wo ba wani obi ambo obi antiu na ato ani sun ani nti o ma ba bonten abekasa woti hu a wo twem se sika bi o wa nanka wo se mpanyifo hwe na wo de ma wo mo o ma bom mpanyifo abo ma nanso mpanyifo akawoto atwem sebe te sa akodabo ne yetua no mekwa na ase kram ya ye twa ne to na ne mio eno mede ne nam ho ani nti o ma ba bonten e de ensem abeto adom kase enim Dubo ejuma no ne fan ya wonom ejina ejuma nanamu eche niema edema wonya atoyenchem eto won ya wonom ene nadmo suppliers no wonom akeka won ho ewo mayimu a wode kokobo emu odene ene wode ema aban no se aban no emomodea na sika bia ya wo se wode ema suppliers no wonhwa no mfa ma wonom na ente sa na aban no tena ho din no wankeka ne ho na ne wo se wo ye ede ema sa nadmo suppliers no wanye amfa ma won amfa won sika ma won dia ene ye kire se ye kire kire nche bia wonom be peja e wo my Ghana mu no ha do aban ne bebo ne nsam ede ama wonom se wo hwemu anipakuo ya wonom kasa no won dodo be ye dumienu na wonom so ena eba atoye nchem a wogira dwumakuo nanamu na wocheche niema etese blanket afi adansie hu niema etese nchense de bodan so cement ne de aka bia na wonom kiremu a won dwumadie ni mu no etwasa aban ade sika ebre wonom na nso besi sa abira aban no mfa maye wonom akire nkrata akire na nso aban no wachi na ni kra na wiase yese wankasa utiri hu a yeyi wayi bone ene ye ponko kra na opa wanhwe ya na sakoda ene ye twawa eno so wani enye ho nti wonom kasam ama aban na hu se wonom ene abre ena mweso ama Adom Kasee ye ne wonom kasamafo baako ya wono ene Osei atwetwe nkomo a wode wonom akosam ede atudwa kire mu se wonom ede enipa bebre eka ya wanya wode won ka no se ne wosi twe won no eno so anu odene yensa kwa asante mantam mu bia ye frɛ ne sɛ menhia ene ne mpɔtamum okopie mu ɛwɔ menhia sauta abetodwa sɛ nipa bia wodom NDC amanyuko no sese wakodi nsensem wɔ aposifo nsa ne abo mo pɛchi se kabo ama mo nantini kra enka fom na mra Adom Kasee yi kobisem na kyese sɛ nipa yi o maye o mo sabia mu sabia nya ado didi afacha metifi matwo de o mo ye ne sɛ ebia wo tifi so anaasɛ wo na ahwɛ so a on beba no kutakradu no maba no mabetum krokro bis oh mesra ka me last time nya nwe om se ane ne ebuso ne fa de aka ni hyem na de aka no mani ntom ne pe bibi ne fa pa to so hwes na ntimi de a chopieto sa ne so de ne mra so ye ba beje ne de akọ enam so amani pa bi akoyi aposifo asosite asamra me kasa yi tiefi matwofo a wo mo menhia aposifo ayire wo mo ni ade enibre ete won hu gu montere so ya wonom branch chairman ena chese wodi wonom animu na se ne nkyeremu eba no de na utimu se mebunu no enibre ena aba wonom kyeremu se constituency mpanyimfo no ene sikadie bi ekoso ewo wonom akwanu no eno so anu eden pa sikadie ai wonom edie kyerese sika efa kwamu ne ne emfa kwamu nyina ena wonom edi ne nyafunyafo ene wonom anu nyina sim wonsa no wonom nan enso sisim ya nipa no kra no ma na baabai kra ntimi mfiu ena wo frɛ no so kra no ntimi nye so na kyese sika no a ena wonom ano esimu na ewiase edidieja animura ene nam nanso ye kyerɛ no emu no eya ade sɛ yensentwani Erastus Asaredonko na nani edi akyiri pa sɛnea wo kyerɛ no de na emabunu no wonom ebuafu enti ansa na ye kyerɛ no kra wonom ebɛhyase no yese office ye no eye local enterprises and skills development program less than for office no wonom kototo apono nim ekyerɛ mu sɛ wo ye bema no sɔre brɛ nanso obi antimi ankwa animu ema sɛnea wonom keka nsɛm kanche adigu NDC eye party no mpanyimfo so ewo ho no kyerɛ sɛ akwakoye duabo ane sa ya mpanyimfo no wonom ankwa nkɔpɛ empaibo bi ana deliverance bi amfamu a ene ebeye duabo edi wonom achia na obema a wo hwa ye kyerɛ no no odi animu eye George Abanga ene wo kana sem etwerɛ mu sɛ eye Lezeb wonom coordinator no kra de ne ho abufu echen wo bia na ne ho animguase enso papa pesan sɛ wo hwa enipa a wagigi sika ananso sɛ adamudie firi won kyɛn no
enya no bi nie yes ka no wagege a wosuo mema mo niema mema mo tricycles mema mo wei nanso pin kra no nyade se wode amanipa no nanso wonsam sika na wagege no ntani mo animu ya ne wo kan se let's up coordinator no kra de wonfa na dwuma ento ho yesi pata pafo pieto aban ne ro sa so na ma ho ye de a yakugya nti se de tefi matufo o masem na yekọ ya yekọhwe ye no na ekuo bi wo mai mo ya churchfo ekuo yi edi ade from any coalition of concerned teachers na sentem omote atua a chese nipa beburu empem aduonu 50,000 ene omo so omo nkọ enkotra de biu na enam so ema ene dai yenya ne ntie se enhimde kase bi ekoso ewo mayi mu a wo mo ne empanyufo a omo ne hwe asoye a ehwe ngomesua so ekohia panyimpa okasa emakui Ali Awudu abekensa ewo ha Ali yakwaba na hona mo boko de akofo adum no mpaibo yo yenya ne ntie se ne na enhyemude kase bi koso enhyemude no ko sen ekosia no kre enra na Ministry of Education every invitation letter no the chief director at the Ministry of Education was sign letter no and the nitintini tetia ni say omo pese ne ewia no mienu omo ni ehia na insemunti e ma ye call strike no ye nka ho asem nti no kra ye call ye eni mpanyimfo ekohia ye be eni mpanyimfo ekohia ye no insem omo kan ni nyina enye nsem a eto asum bebre nti a ebema ye jai ye strike action no na yakọ classroom akwa chirade if you say insem ni nyina ye nsem a nanka wo say aban aye ho adwuma dada edi kan ye incremental credit arrears ye skibira ke wo say aban etua by August any September dada eno mo ntua ye sika bi ti say car maintenance allowance san ko mo etua by June eno mo ntua ibi ti say occupational pension scheme meeting we na yakoye no ene ena ni ntia si ya de certificate e de be ye adwuma ne nioma nkitikiti bi no afi de aban eje mu amaya ye betubi e de aye adwuma no na meeting na se no mpefo ebre wo ho e ba ho bi the deputy director general Mr. Chega no ho bi the deputy education minister Mr. Okuyeto Ablakwa no ho bi the PRO for Ministry of Education Mr. Paul Krampalo no so ho bi ena na CCT mpefo so ho bi the national president Mr. Nosopok no ho bi the general secretary Mubachida no ho bi mi aso me ho bi the national organizer Godfrey Sepri no ho bi ene omo ehia ye toto adwene a enti no na chese ene nhyemude na amukodi ye no mo ma fam de ye be fa ne se emfasode bi anhye da maso ama ye de emfasode bi anhye da maso ama ye if said omo ka che ya ne se ka mo de nyina no on be hwe se afiwe be kwa awiye no on betu esi ska no ene ya se sika ebu na ka ese mutua by September na montua na mo se afiwe be kwa awiye na motua afiwe su aka busu mienu na busu mienu no kra no November ye da ye nimu yi enho aketua no controller accountant general a start hyehyɛ ho aketua ndada ndi se November we su twemu a ye de ye ni gidie se December be ka no ka bebrebe na bande ni nyina no obetumi atua ni nyina sa abosom December no ensema nipa ni bi kan se wo hwe a akwesa so no mienu kontokwa e de ensensan ni nua na bebre se mo twene fa aban so twene fa adisuafo nso na tiwe mo fa mo ni nto bi o se nkwan bi wa mafo mo se mo ma fa bi mo se mo nua no mo nketwa ne ade anka mo ne empanyimfo eken yese jojo yese wo tika mo kan ya na nka ja makono makotra de na mahwe aboa ma bibia atimi akoso no kre so be ka ya afi wi a ewo bi boso me match ene call strike ne call strike no o mampanyini ankasa efre ko na so ye ene ye kotena ase ede ade tu enim se ye nkonko kira de no no ankasa de na besi fom ahwe se nioma wo se aban ye nyina no obeye ma enimu ya na ense beka bibia efri epre na ebesi ne category 2 and 3 allowances fair wages on fair Ukrainian negotiations incremental credit arrears yintua car maintenance allowance yintua occupational pension scheme ehu ni ti ni ehu ni nan nti yetna se dwi wan ese no insemunti a ye call strike in March a ye pa ye chow say inkwala ni nti ma yesu agi tu bu say inkwala ni nti no be say ne sanoma ne ma ne mba na de ye say ma Ghana fo nyina ti ase ne say akwala no wo classroom a ye twe na de ne adwen no ho na emom no akwala ni daache no e wo daache na ye no ye daache no ene ne mo ji mo daache ne ya yes ye daache no ene ne
Inti say ya dwen say nkola nti na che say ye no ye bebre. Say kofi a say the bread and butter etu table no so. Me to me kokko kan che me yere ne me ma say mon twen na komonde mo kakra. If you say sika ya say aban twa me na aban twa me so sika o si aban say sika ni ho. Me to me ya say amani yeye. Inti ya dwen nkola no ho pa ye ma wom ye nuanu ma wom inti ya ko strike na enchro mo ade a ya manfo mankwa na enchro mo ade ya so ye maka hu bi. Okay, inti yenwe o meeting no mo besa akobi hu ansa na afia ko na wie ya na se de makọ no ano no. National Labour Commission inne ya no mo frɛ sɛ meje krata ye saka krata no be sɛ no nan mu a National Labour Commission so ɔkyena yɛmbra no mo ne yɛntena se na saa meeting no ɔmo frɛ Ministry of Education manaba bi ɔmo frɛ Fairways manaba bi ɔmo mata ni nyina ɔmo frɛ manaba bi na yesi asɛm ni pi abɔ no pɔ na saa meeting no ɛyɛ ɔkyena 1 p.m. Inti after that meeting no se konya commitment papa bi from the powers that be ya ye be advice ye ho na se sia eti ha yi de yentumi kan kire wo say strike action no ye jai da bi na momo kire so no ebo no mienu 12 o'clock ye invite mo say mo bra CCT National Secretariat wo Blue Lagoon last stop that woman say ye press conference the National Executive Council of CCT no or be sure china anopa 8 o'clock near taking a clutch decision on the ongoing strike action about 12 for near sham the in summer to many and some ya waka some National Labour Commission question mu yem na kakra because ye di card betuja ye Kasee nya na ntia mo kwa bargaining certificate kwa no mu ni bi enti na ba no ma bi se ase mo de mano kwa na ekeka ne ade ba ne se na afi de efrem wi nipa be brain tinyo me bi ase ye se bargaining certificate ene ne ye wo he bargaining certificate ani se wo kwa negotiations na ye kwa negotiation na eye na atenkwa na ekọ ena ye na gratenkwa na ekọ ye kwa negotiation CCT ka ho na grat ka ho na ateka ho na atenkwa ntumi nkọ na gratenkwa ntumi nkọ CCT kwa so ntumi eden enko ene negotiation say ya akosa bia allowance wi ye kwa negotiation into 3 unions no 3 teacher unions no ba kupe enko negotiate on behalf of teachers ba ye de ye ka sesi amaya declare strike ni say Nioma ye jina so dia declare strike no eye nioma sa 3 unions ni nyina ya negotiate won dada next mo di ka dada ansa na ba do asa memorandum say mrewe ni mrewe no eye say aban ye se ni sei e na aban anye e dey actual krata bebrebe say bi say aban identity say we say ni sei na wanye omo enfie enunti e na ya declare strike na there's mama for so tia say ni say the coalition of concerned teachers no ye strategy in fighting for teachers no different that of national grad so no be different but ye no ye dua chechefo ho if say ye no ye kira dey classroom me national president or kira dey so chokum e Christian Methodist me general secretary yes ah me so me yes ah nti ye nim atete na o hawa chechefo e dey ekom. Eti finally ye bo de tofa kwa no ye mfa ne se busumi nsia busumi nwotwe afe efie mienu na mo nsem ya mo kan aban timi hwe ne allowances no afa ma na kyese enkwa na mo twemade ndi omo da kye no minim jeso omo kopesu me di say ebeche saa se de wusika no if you say kokoche saa na kyese aban na nkasa no so no education no ende na akoma so na se education no eya wo priority dia na say the teacher first dia in the teacher ni no bibi ha ni sese ya and so the teacher ni netina se no ne ka occupational pension scheme ayeke masa ade ba ko pe ha chechefo ni say so mo ko striker na omo keka omo kakra afi na asem penyinfo ekeka omo aye nyoma bi pension ya dia ha chechefo pa if the teacher ni meko pension na pa bo ato awe single room po ni bi na re ho nti sa wo tie sika sa wo de ye pension scheme a esi ehu bebi esika no kɔ na ye kɔ pension ya ba aba begi sika no ali ye bedo ase misimi da ase bebre ka kum ye se agene kwaku anum ali awudu wono ene yenkisa die bofotene edema coalition of concerned teachers ene ye koye ne kɔtwetwe nkɔmɔ a ɔmo nsɛm ɔmo ka ne sɛ ɔmo hwɛ ni mu sɛ empanyinfo betumi ai bibi ede afa ho ede amo ɔmo ye free sanse mi na afa yenkɔ tema motorway uhwe matema eye baabi a eho ye busy pa ade kye ade sen wo manfo so wadi wa atratwe ani etese de kusi a wokɔtwene no so na ne wokɔ no wo ba ebi twam na ebi nso ewuram ne ade na uhwe mu motorway ekwantempɔ no
osagifo Dr. Kwame Nkrumah Atompoma obanim twebona na ye de tudoje ne tata Ghana mampanyina wodi kan wono eni tintim ya na ode ba beboa se de be ya wo manfo ofri enkakopomu ekotema wakobedie ebetumi akodjojo ede amom woye wie ye na kyese da so moto te sa akoda foforo afono ho na ne uti aso abufudade accelerator tron wo bebu ani ate ne na kyese wadu nanso na nsan so manfo akofa moto we da adane monchemonka ama kyese wo de ka akra nam so a kai bebu ne pasa sabe te sa mo na atofo te atopa nkwanta a kyese adane awurafo sempa de ama manfo a ya no wokofa kwan so enam so ema Adom Kasee ye de ani edi akire ne mpanyifo awudo bi etwetwe nkomo ebisa wo mo se de motorway yi dia koye ni o ne de ba na mo eni etu ede afa ho na so afo a wono ene hwe akonto won nsam so echima wo se motorway ne de nokre se de atete pansam awie te sam wakone adu ayete se abroposo bi entum agufi a chesafei en wo hwe watimi ayahu bibi wo so afo hwe akonto ene bi no kwantempon won nsam so Amidu Amin Sulemani ene ne Adom Kasee etwetwe enkomo yeda ye ho aba ye ba ensem bebre ene ye de ebeba na ansana no ensem dodo na ene yabɔ ne bede a ye de bro ewo Adom Kasee ba ko da pimu pebi enkonya hya ne so se ne de October bosome ne da etoso aduonu enkro Diadru so eye adwadie Kasee ene de bro e Adom Kasee eso ne yakọ adwadie mu nsem aye nyina enim sese adwadie ebetumi awiemu de na agina ne naso te se na nkwasrefo se kan anase sabi besi ni ba anase ahyewo ni ba pachia gese akwantempon so dwumadie etimi ekotote na obi etimi kọ ekofa ba de okofa no ma de aba de ono so kọ wakosre tesuma mentobi na de ono so kọ akotobie obi aho etimi ahare no nanso kopiemu ewo krobo empotamu ni so manya ahyenkafo a wochemu a wo mo se kwan no enye ekwan na tete apansa wo beka se dura na dwama me wata wo be Olympic Games rehearsal ewo ho eni tipam no twa no ni nyina ne mache no wo si to buta hodo a yesisi ne kebe yanka aban wo mbra no metutu emfamfiri ho entisa so de wo me kwan ni ma wo mo entisa wa metutu de a na ne na to no so enya de a wo mo betua ekoba ne sa na ada ne so tromienu empanyine se ema eni hahane eni tie na ahyenkafo ni nyina da wo mo ne mabunu GPRTU fo wo mo nyina aka utra pam ho a sa na mo tuo sei kese pa no wo mo de ababonten ene mabunu ya wonom ewo krobodoma se afa so manya ene ne mpatamu enkre firi wo ba etwemu se wonom ani abre se krodom ya de wo kan nyina ne se ne wofra no rotos a eye eto ya wonom tua sabaye ne akobedie betime akoso no wo kyeremu se hwebe enuru na woche ya yebesi mu no ene wonom bekeka won ho pa ama ban no ate wonka ne wo kan nyina ne se enya de se wonom ebetua biem ene ye bisa se na de enti ena saa ye kyereti se mu ye ananso se tuate ati se no mode ehyehyɛ so ewo mayi mu na ne wonom eka ne se saa etuo ya wonom tua ede ebua akobedie eye rotos no wo hu so mfaso bia esansa wokɔ wonom mpatam ho a ekwan no enye na ne wokai ne se eye beye kanea fini mu September bosumi ni mu ena kɔbai se na nanom hemfo ya wonom ewo mpatam ho ede ho adehwede eto mampanyi mahamanim ede fa wonom akwan no eho eme no kra mampanyi keka ne ho ede ho kontraje ede ma obi a nipa no ewo se wodi ho dwuma se dwumadie no bekosen se bekosen wonom ante ho asem biem kye se enya de se dwumadie no etimi ba so ewo wonom akwan so enunti ene wonom ete atua sa no na nkra firi wo ba etwere mu se GPRTU fo ya wonom so wo ho no eya de se wode wo ho agye saa ye kyere no mu nia emu edene yanko adwadie mu nsem mu ene adwadie mu nsem ye dikan akɔfa de adu so apomden ene ye behwe enoma pa se koba se udi garlic ore garlica etimi ye edemawo hyane so se sahat herbal mixture wo mo ena afa ho ka ene de ye de mpomden ho nsem ebrewo
yen nyina yenim garlic ade a ayeti seji ne na yabobɔ no kruwa nketenkete bebre na kyese de ba ko efra ho entma eno no wotwedi apon basaye Adom Nyankrompon nankasa wono a ene hyehye na garlic yi abetodwa sese kobase wudi a eno ma bebre wo ma etimi ye ede bo nipadua no ene Adom Kasee epomden Kasee ye de ani edi eche kwahwe se garlic kwa no omanfo awi a wo de no anuane ebi moyam enom ne ade ni nyinada ede be mfaso pa ena ya yinya ede firim yenkosia de mra Etremu se garlic eya ade bia na de ban no ewura nipadua ni mu a eboa papa ekotia nyarewa ewo nipadua ni mu a ema nipadua no apomodene na sene ya wanum nkyeremu esitie no esan boa esone moja no so kama ema moja no eye pron ewo nipadua ni mu a emobo apo ewo kwan bia so ebia ne ebe ha dwen kakra ne se samra no se bia sekan bi na atwa bibi na atwa ala nso se bia yakwa ye opre han bia ena ebia moja ebetimi atu kakra sanse moja no basa na edu mu afurusane kama utimi hu se epo bia dim ya edi afurusane se ne se na efata na se wuyi sa ha kakra no si nchen dia na utimi hu se garlic no eboa ewo sa kwan no eso ebiom nso se ba mojabro so a ebre na se kra edi free dipadua no emu na se ne nhyehyemu no ekire no abenfo no ekire mu a garlic no ekita emframa bi ya no watu ni din se hydrogen sulfide ya no nso ebo adwuma ya se ne ye kan mojabro so no a ena se bi ebetima keka ne ho ewo nipadua ni mu a na eye firi ho ananso sabra na se kra na bi nso enyawo ewo samanfo yetimi hu se nipa wunyina kwa wanim no no wakoma no nso eye dada na ekwa akoye bibie ho na se wuye nipa garlic ewo nipadua ni mu a etimi boa esiesi akoma ne kama se ebeya akoma ho hawbia nso ebeyu ede afiri mu na eye sade nso dia ene garlic no eboa eyi sade bia nipadua ni hia ede afiri mu a eno nso apomoden sonko ede de ebema wo na ne krakra mu no abenfo wa pomodin mu no won mu kyeremu se enipa no bi ewo ho a se bibi kakra bi ewura ne nipadua mu ananso se wote bibi pampanya ene nipadua ne ntimi kra nipa no ntimi enyina no na akwakoye se ewuduro bi ena ewo nipadua ni mu afei enipa no bi kra wo ho a na de ahokeka ena abrasa nipa no nti nipa wote sa no se garlic enya kwanya ewura nipadua ni mu a eboa eyi sa ewuduro ene haw ni nyina afiri ho ema afei wo de ho ema usipi na usita apomden Kasee ene yekoya yekofa na kyese ye nyina ye hu de garlic betimi aman yesi edrobeji wa eyatrema asopanso enche asem tinti na ekọ yemfa garlic enye ya de anopa ye betimi are enwumere ye betimi are ene ade de aduru so agokansie mu nsem kusi mensa capito wa ye krado a wode bre enche bia Ghana se Egypt ye bekọ se yenko Black Stars enwo nsem ne normal hodo eka ho sen ne normal esiko abranti eba breyima ni nyina da obebo ne tofan dia ma akwa eba agokansie so ewa Adom Kasee so medi ndi kusi mensa capito atinka coffee gin adaroma ena yede ebro atinka de onim se asesan label no nanso gya ne de eda so gyina mu ayi no a ena yenom ekọ yehya ase na yehwe nsem no alaje MND Jaula opani a wono so wadi akoten ewo Ghana ball mu ache yi pa beka ya kane na oye chama edema Ghana Football Association na nansen nsem a sorry efa coach Kasee apia ho se obi hia nipa bi amana beboa no a ebi mu ka se se yakọ World Cup na ebi hia se broni bi ebeka coach Kasee apia ho na wone no edi nsa so yi aboa amasa okodu na okoto abrofo mpanifo a omuso ekochi amaya wodo na obetimi ne omo edi apem so no bibi na akye omo adwen se hu hia e wo se ma coach na ekọ nanso alaje MND Jaula eso edna no atumbia a wo che se ono de se ekase yema obi emeka Kasee apia ho a oni obi a ebe ya adwen se yempe obroni bia na se obi a nanim de no ewa animu esen Kasee apia na obi di nanim na se oni no ekọ ogiri se ne nema esitie no Kasee apia ewo mu se wabo ne homode a akansi ni ade nyina no wabo akodu mpempe so bi se de nenso no ohese ne aman wodo no nyina ebo abo mo ho ne ade na ogiri se de obi ka ne ho a ebetimi aboa ama coach no so modem bo no akọ nkan ewo ho John Boy eso abrante wo fra wo abon homode na ese bibia so ekoso kama ho na abrante yi okaya wa si akan de ma Ghana Black Stars yi na nsemu na wapra
a kyerɛ sɛ wɔntumi nsi akan no bi ɛno nti ma coach Kasee apia Egypt akan si Ghana ɛbɔ ekura no wotumi sɛ wɔntumi amesi akan no bi nhwɛmu a bɛto gya kyerɛ sɛ Abranten December bosumi nom ɛna ne doctors no ahyɛ sɛ ɔbɛba na wabɛtoa so asi akan ama Black Stars Boboko na sɛ ne Boboko a osi akan de ma wɔn ɛwɔ French abokyima mu no wohwɛmu a na kyerɛ sɛ Abranten no epira no ɛnam so ama Egypt akan si Ghana yɛsan ne ɔmo bɛbɔ ɛwɔ Egypt man mu no Abranten ntumi nsan ma emesi akan no bi ɔbɛtumi abade a na ɛsɛ bi a yɛgu so ɛbɔ ɛyɛ ahobaboa na yɛwi akɔ World Cup no ɛna bi Abranten John Boy so bɛba bɛka mmeranteɛ a aka no ho ɛwɔ ɛyɛ Ghana wei ɛna nsɛm a ɛfiri John Boy so so aso yɛ ɛba ɛna enyimire yɛfrɛ no so na yɛbɛhwɛ amanɔne die mu baako a abɛto dwa FIFA president sɛ Blatter ɛde nsɛm bi akɔto dwa afa Cristiano Ronaldo ho ama Samuel de Real Madrid fo mpanifo atwɔ krata akɔma ɔpanin no sɛ nsɛm a ɔkan no wanka ne yie nsɛm no nyinaa ne sɛ FIFA president yi ɛwɔ kan nsɛm bi sɛ Abrante Cristiano Ronaldo ɛkame akɔ ɛsɛ sɛ ɔde ne toto Messi ho a ana mpempin ɛden ɛnam sɛ Abrante obehu a ɛyɛ na star ɛyɛ ne fɛ dodo bu ano akɔtwe ne ti na cream ɔde bɛyɛ ne tiri mu na ne ho ayɛ fɛ no nko a ɛyɛ na n'ani gye ho na ɛkɔba saa na yɛ sɛ bɔɔl no n'ani ɛnhyɛ da n'esi nti ɔmo ba park so deɛ de bia no Messi ɛbɛbɔ no agye sɛ ɛno ɛyɛ nsɛm bi a sɛ Blatter kɔkan yɛ a ama Real Madrid 40 yɛ no ɔmo gyiri sɛ ɛnya adeɛ sɛ etwa yie ɛde fa ɛyɛ Abrante no ho ɛno nti wɔn atwere krata akɔma sɛ Blatter sɛ ɛbɛyɛ ɛne ɔmo abɔnten na asɛm no ɔno wa ne kan yɛ a ɔnsa mɛpa kyɛw anaasɛ ɔmɛtwe nsan sɛ ɛbɛyɛ a ɔmo soso ɛno no ɛbɛtumi atena bɛnkurom wei ɛyɛ nsɛm a Samre aba ɛnam sɛ nansɛm mu ɛna FIFA ɛde mmeranteɛ a wɔn ɛpere Ballon d'Or no ɛdi abɛto gya Ronaldo ɛne Messi nyinaa din wɔ mu bi nti bebree na gyiri sɛ bi a sɛ Blatter ɛka saa deɛ sɛ ɛbɛyɛ a wɔn de saa abasebɔ no ɛbɛma Messi biom na wasi aka hɔ ɛde wasi aka ma Barcelona no wɔtumi akɔ so asi aka ɛwɔ hɔ wɔni nsɛm ahodoɔ a ɛkɔ so ɛwɔ ɛyɛ agokansie mu saa Herbal Messagefoɔ ɛde wɔn deɛ wie yɛ no atenka ɛna so ɛta yɛkyi ɛma yɛde ɛyɛ agokansie mu nsɛm no ɛbrɛw mede de kusi mɛsa kapita video wie kɔkɔ de kumi ɛbɛtɔ so ɛso ɛde Kasee na brɛw yɛmfa atenka foforɔ na yɛnya no ɛnkɔ amanɔne ne yɛnkɔfa amanɔne Kasee bɔ na Kenya ɛhɔ ɛne yɛtu akɔgyina okopie mu ɛwɔ Kenya abeto dwa sɛ sese deɛ yɛde asrafoɔ bi akɔgyina mmara no ɛne wɔdi sɛ deɛ sɛ na ɛfata na ne nyina da ɛne sɛ naano atuturafo a wɔbɔ amade akɔpie mu ɛwɔ Westgate bia no wɔmanfoɔ edidi bi motɔ no ma shopping mall a wɔkɔtototo ɛnam so ma nipa bɛ sɛ adusia ɛto anananom wɔnsɛ do na Ghana ni de hyɛ baako Professor Kofi Awuno ɛka ho bie no wɔn kɔɔyɛ momonkɔ na sɛ monkɔnkɔ boa na sɛ tuturafo yɛntwe wɔn a wɔn kɔɔyɛ sɛ korɔ no nom kɔbɔɔyɛ korɔ no nom kɔbɔɔyɛ kɔwiewie nnuane ne ade na sɛ ɛkɔ so nyina da no na kyɛ sɛ afidie edi ntɛntɛ camera ehuntahunu a yɛfrɛ no sɛ ayɛ CCTV bi kyɛ sɛ ɛbɔkɔ nam ketewa bi ɛna etwa nkorɔfo yi eti bibia ɛba na wie yɛ na mpanyinfoɔ bɔ ɔmɔde a wɔde wɔn ani di atwa saa mmerɛ meka sɛ yi saa asrafo yi wakɔdi nsɛnsɛm wɔ saa nsɛm no mu nansan ɛna kɔbae sɛ atuturafoɔ awusababofoɔ wɔn akɔto ahyɛ edipa bi so ɛwɔ Kenya man ne mu ama nipa dodoɔ yɛ akyɛ sɛ wɔn tɔɔyɛ no na nya no bi ne ɛde awerɛhosɛm ekita bibiman ɛne ewiase nyinaa na sɛ yampa sɛ obi dwan awuo no na ɔfoforɔ nso ne nkwansan ase ɛna ayɛ dɛ yɛse asogyafoɔ yɛ aban na pa wɔnom yɛ ashop kɛseɛ yi a ɛhɔ ɛna rukasɛm no kɔɔ so yɛse wɔnom ɛnkɔwɛn no saa korɔ no yɛ wɔnom kɔbɔɔyɛ na nya asɛm ketewa awerɛhosɛm no nyinaa no ɛneɛ wɔnom awia nneɛma ɛwɔ Westgate mall hɔ na Kenya sogyafoɔ yi a wɔn ho ntoma apɛyi wotumi hunu sɛ ɛyɛ nsɛm pii wɔn mu mmienu ɛna sɛsɛ deɛ yɛde wɔnom afa mmara kwan so ntumi ka sɛ asogyafoɔ yi mu mmienu mmara no akyerɛ mu sɛ yɛyi wɔnom adi ɛde ɛfiri wɔnom adwuma no emu ɛsiane sɛ wɔnom nipa bɔnfoɔ paa ɛne yɛkyerɛ mu sɛ wɔnom ɛnsa nkɔda afiase yɛfura yɛ na yɛ ni na afei nkɔ nsɛm foforom kane Cote d'Ivoire amampanyini Laurent Gbagbo ɛna ɛwɔ kopie mu wɔ International Criminal Court ɛwɔ The Hague a kyerɛ sɛ appeal ɛne wɔkɔ sɛ kampanyinfoɔ nya no na wɔmmra mɛda fie kakra ɛsan so ɔno ankasa ne ho ɛdodo no nanso ne nyinaa emu ne kɔwi asɛ ne nsɛm ɔde kɔɔyɛ no mpanyinfoɔ ayɛ no bongalat si court kɛseɛ yɛ no ɛne International Criminal Court yɛ no ɛwɔ The Hague no ɛhɔ ɛna Ivory Coast mampanyin dada ɛyɛ Laurent Gbagbo wodi n'asɛm dendenden yɛ a ɛnya asɛm ketewa koraa
na mra senie no egusoro enkra kyerɛ mo sɛ ɛyɛ ɔpanyin wasan bɔnasɛm n'akyi ɛde akwakɔma mpanyimfo akyerɛ sɛ wɔyɛ appeal ananso sɛ wɔde adehwɛdeɛ sonko ɛna ɛto wɔnom anim na neɛ owura Laurent Babo ɛka nyina ne sɛ court no ɛma kwan na emresantra wodi n'asɛm ne nyina no enka wɔma no fa ahodie sɛbɛyɛ na ɔbɛba abɔntene na mframa papa bi ɛbɛfa ne ho no wɔ dwuma bi nso no wɔ di a na no nso watimi adi ne kama na no ɛna court no sɛ hene ne ha ɛnya adeɛ sɛ wɔnom ɛbɛpene so da ɛno nti saa appeal na ɛyɛ owura Laurent Babo ɛyɛ no court no atu ɛde egu na ɛno ne yɛkɔ soara ɛde akyire ne yɛhunu ɛne sɛ sɛ wohyɛ a ɛyɛ enipa bi ɛte sɛ Kenya mampanyin Uhuru Kenyatta ɛne na bɛde akyire William Ruto wɔnom nso wɔnom asɛm korɔ na bi a ɛte saa ɛna ɛkɔ so ɛwɔ International Criminal Court no emu na sobo a ɛda owura Babo so no ɛkɔ akɔyɛ sɛ ebia na saa mpanyimfo nso ɛda wɔnom ɛso na nso yama wɔnom kwan yama wɔnom fa ahodie ya wɔwɔ abɔnten edi wɔn dwuma sɛnea ɛsɛ na ɛfata ya wɔgusua ya wɔnom edi asɛm no etia no bia na owura Babo na nkɔ hwɛ anim sɛ wɔnom bɛyɛ bi ɛde ama no ɛnso saa nidasoɔ no sɛ deɛ yadeɛ sɛ ne nyinaa ahyere no na deɛ duru so ne gyedeɛ Kasee bɔ na samri yɛde bro ɛno so emu nsam no emu odu pa emu odu meba afi ene gyedeɛ Kasee bɔ mu ne aduru ayɛkɔ akɔgye ne nanso ene awerɛhɔ ne yɛde hyɛ ene gyedeɛ Kasee bɔ yi ase esan sɛ aka enefua mienu pɛ ene dai busumi ne da etoso aduonu enkron busumi ne da etoso aduasa baako pɛpɛpɛ na kyerɛ sɛ eyemfinsha polypoly du a brante a yɛfrɛ ne sɛ terrible nchaka wɔde to anananom ɛwɔ nseɛ do na abrante ne nwuma ma ne gye din pa ɛyɛ pulele na yedi akple Ghana lady na ɛba no hwɛ ne ho ne ne nneɛma na zozi enwumi ba abɔnte ɔmanfo adidi asa bebrɛ ɔsan so de asa bi ba ya na kyerɛ sɛ ɔmanfo etimi so wɔ na baako de bɔ geta ne ade ene Adom Kasee yɛhwɛ terrible nchaka efinhye du a wɔde kɔ yɛ sɛde ɔmo noma esi ɛkɔ ɛde ama no ene bi nso no sɛde ɔmanfo esikai no ɛfa they be kind of make a terrible fan say mama be mungu so far as me look like so be sure James Bond owu ye ne de bi be share ni na mu yes and no yes they say and a terrible so no ye be ka say Ghana ha say no or a legend ha nipa me no pe na omu wo Ghana mam ha sia na Ghana to mu be ka ye late president mamu nim ni din any your friend say Terry omo ni nkofo mi no omo dan no mo chi ache oman na eye bibi nti no sisi an Terry me pa ache ni fans no mo support me any Terry ma me ni kina so ba ni Terry ni oman no na ye ntu aso and so far as I me look alike need I'll never let you down nti na me for some bedum pempen so say no into next year no mo mboa na ye mpeja Terry djuma no nkoso I think I'm starting promotion when people started calling and say like they like the music and they like the video as well. And you know, video no TV so and some of the radio presenters so started airborne you know. Oi, nana nyakupon boss on the asasi obo bani bema zozi. Hodi ego asasi send down them bruzo. Zozi na monena no ja what no about on the real. Zozi, Sansu Sanquadia, oh, Wayaja, Obachunda, oh, why were you say? Chinabe, Yadi Ode, and on your mail for some don't know. And what chicken are you sober and so? We are a Rahosama, a course so a woman more in Fisher do a chi and a ne, yin I hear a branch in a modern bar, wobber boy, Eddie Boynum to a woman Tino. Terrible Chaka baby will be an name so trade up for Basaya Dom Yan Crumpon Kukumu, Yamadam Rifa. Dem refer dwini amane hono ye begyina we so na ye de ene Adom Kasee boaboa no ne nyina da aba na wiye na ensema wodo aye kohwe ye bi ene se ene wo mampanyi woto ne sa friends and for the better Ghana agenda ehun sensem ekoto nanim ema ekowi ase no wo so afo abedi eche a wo hwe de wo ho nsem so echechre ensem sanso ne ekọ emrahye bedwafie ekohwe sade ene bambo ho nsem esikoye ewo ho ate sade bambo ho nsem o mayere ne bare teso obabo ne ata so ewo potem